Egusu wa Okyeman tem na yenko Okyeman mu kwa bibremu hene osagifo amoti oforopanyi na yakase yi wahye Akwanserahene ya ono wo Okyeman bafo kwame esiedu bekwen se wonfa de nim dia owo emboa na galamse ya etu atese wo Okyeman mu no wonsi ano osagifo amoti oforopanyi twemu a Ghana ban na nanom asrafo nyina de omahode abom se obetu galamse ase na so nka me se okono eya kwa akosi akwa na ene wahye se Akwanserahene no ne juma wo so dia ne se obehwe se obebo modin na galamse ya ekoso ewo Okyeman mu no ano atimi atwa Adifo amwati for yipanyini ede sansemi tudwa ewa abra wonom ede Okyenhene Akwanserahene esi ade so ema woka entam ewo chibi Okyenhene Akwanserahene ya ne din ankasa ene kwame esi edui kane bi nanka wode ne ho ehye galamse mu eno ene nam so a ama osagifo amwati for yipanyini ede ato nanim se wogidi ye pa se esane sesese wayi ne ho ede afri galamse mu ntino wonimdi ahodo bebre a obetimi aboa ama wonom a waye galamse yi bi ewo Okyeman mu no obetimi akere wono Captain Okyenhene Akwanserahene bafo kwame esiedu beku ede kokobo ema wonom a wote Okyeman ejapade so ewa abra woni hu enkrata ene wonom a wafoje enkrata wode ti enyapade ni nyina so se wontu won hufu na wonye nea ese se bebia nsase ekoka enyuma won sase no na se nsase so nyina echire se Akwanserahene asade se bia na musu bia obetu ho na mo akọrịrị se nsase bebia keka nyina na ode mu nyema wona bebo ye sadifo mwatia nteni se Ura ayame Akwanserahene na jumadie ni nyina ni se meboa no